I don't know go home koko. O ma dan gwa ho. Na so de abna me hia no mangwa ho koko a. Oh, CJ. Nyame adom ye koya yaba. Na sade no ye di kan ebo atiefo enkaye no. Sade ye kanu nie. Aha, ye de ba. Na we de bia ye taka pa especially say ebia bibie si ni ehunu se mpanyefo bi ni ade akwakosi omo aka mutie bo momudi nkomo ya ka twi kasa bi se ye frɛ ensawoso sije so aka ensawoso da Oh o kan na wo ti asie mu no de na opesa wo me kan ensawoso a na me kire mu se ebia se ya aban ne NDC amayoko no edin ensawoso se ne be ya ombehwe ma bibia tumi ana so say I can say Jusak any aban no ana any National Labour Commission edi sawoso say eno ni say ye kan no CJ say ya fom kwan abran nyina say ya yira enti no say de kan no ni adwumadi a esese nyambo ochina no ebe me atiase say esia me ehunu say ye kan sawoso a enye se bi obi ni obi di nkomo eyentokwa enya sumdwe sem debi enye boko asem ensawoso a debi ase me ka be wo ha mini sije pupo ni me man blow na fno ho so hu no so de afa nche na to afa ho na je se bibi saro ne ka se yedi sawoso no ye o enti jumodi de ba na de na meka se CJ ye nyina besua de okay enti eba se me ba be ware no na me call me papa ho minya oba no na me call papa ho na me ne kodi nsawoso efa kazi na me ne kodi nkita ho te se nsawoso de abomination na me ne kodi nsawoso enti nsawoso de se bia wo kasa ya sumudwe sem ne de dabi enti no ni nyina akeka ho nyoma nketenkete a yesua ye besua no eka ho bi listo so ta kapa nsawoso o kapa pa na ye kan but won se bebre na no nim no sa enti yegusu sua de nsawoso pacho enya sumdwe sem eyentokwa eyetomamento eno ne ka no ensawoso nyambo ochina Dwaso Nsem dwumadie so he ya ewo Adom 106.3 FM na ye launche ye pahontuma na ye ba asema kakra na esidi a cheche yen dada kasa bia ye ka entwaye dada kasa ye ka ase ye ntiase ene ye ka no na ye nyina yesua ho ade enti no hia ye nyambo ochina na ye nyini mudie wagya so ni maduane no a ya no am ye hunu papa bes de o se sokins na mse dabi sokins de ye mpe onsua CJ na ye jollof CJ ye jollof na CJ wonka na wona akon asem na okay mate untumi nye nudu so ha dabi enti no mema na muni maduane no a se Father's Day eba ye jadum ne be responsible papa ebi ya de o ebi mu bodwuma wo hwete se CJ he is a father ye wo father ne ye wo father o CJ is a father CJ no sa le be friend no daddy e be friend no daddy listo wa kojo fojo is a father o ma mitima am so what I say me dey me wo be man na ye responsible no ani ku ma ho a me do prekope and I'm proud of it so what I say me do prekope na abna masem ne say nia mu bi ye fa mu no me mpese me ba oba ebe fam CJ nyame hira wo enti abna me sori fi mani nya te ahamache na me ba adwuma me nyame hira wo me menti na mani ate nyame hira wo CJ me say listo will say he's a good father Kofi Sam is a good father we have fathers my fatherhood no DJ Awana is a good father one man waka me buy say was me de nyoma koma no me buy say was me de nyoma koma no who say Awana ye di not one corner na just say ne ba Ayowa say me just say your tie na he's a potential father but Ayowa will be a good father onye we do me pressure onye but he will be a good father and I know Ayowa koye
Kejua best man. Hwene fe. We are now kunkum pa agya ifo ni nyina aboso. Aso no kwado go try ifo no honya maframa Kejua. Ayo achese. Na sesa me so de no Jerry Justice Nwekuma Siamensa. Ne de no so ne be hwa yo wa wo ho na nya de ketwa. Enya senya de hia. Ne mfa mana no. Enya de hia ne. Yo de ne so me ya konkose wo. Enti no ye fe. Enti ejanom da eba no. Emema na mani kumuma ho. Moye responsible dia mo ba bedie ye madwendwen dia mo ba be se ye madwendwen school a wo ba be kɔ eye wo se hia no nyame nhira mo mai wate moye fathers a me se be kakra no se je na meka kyerɛ se ye maya esuso yi benyinyi no ye fathers day ahwekra be kyerɛ mothers day yes because a mema mema no I realize mistakes binum a omagya no bi ye ya amwa na omo correct some mistakes no ebi so ye omo ho asobra tie omo ntekasa ebi wom ebi woma oma yo madwe so omo ntekasa owo a ha akwada no obedi emfa ne ho obede emfa ne ho if you are such a me patroshe ne sesa na agya no bi di wagya ho nti nyame yadom Father's Day ne de ye be celebrate mu akasa amama hunu se ye ni so enye nanom nko a emma no kra no ebi nye enso ye celebrate nti agyanom nyame hyira mo ye dom pa mo nkoso anom ma no na nyame be koso hyema tom nsem na monya sika edi aboa sije ye wie Father's Day ya ye twen se mo be no aduane ma betesi na ma che de ede ne de ankoyie no na me de wo ekoda obokrata ni yenko na sije de na hu hayi wa hu the publisher the Ghanaian publisher the obokrata yechi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wajiba bia the obokrata ye ba ye ni nyina na abrantie bi gina ha sije hwepetete kram so behunu ne ya amame a uye ye papa Fred Oware ni grade de me fe pa grade na woni ti sije odi an hya se ba ja no afiase hwe me ha we de se nye grade nya botre no we nye grade mame busumi nsia wa behunu afare hya se ba ja wo say papa Fred de e fe pa kama e fata no so na brantie bi awia man suit na wo gina ha oye bema Samia Wuku so ko bi o enra me share picture na Samia Wuku ya wogina ni fa hwe ono a Samia na say enyo ono a eye blasame ono a na CJ yesi enra na sewani so ono e na NLA oye penyin pa woda no yeah director general yes NLA okoye na ye papa Fred Oware Bui Power Authority so no kane no na ono na chief executive officer woda no na Ghana ben na musini kane Ghana ben na musini na South Africa Dr. Georgia Yisi Boateng penyifo akuku dam yi na koye MPP party headquarters ekofa ye Dr. Bawumia forms no wo mu wieye na mo koye presentation no edema no na wo sha enfoni na dida hai wenu omanye ne edromo ye si jonim si last Friday no Bawumia fan club fo bi kose omo kwa forms no e de ama Dr. Bawumia ana ono kra nya awe o wo sa wo so kwa omo endorsement letter che say ono e na te kofa na omo ni nkrata bi etisa e no omo kwa so omo kwa form kwa party mpanyifo da bi enye ne sa e wo mo se mu do papa no na so ono ama mo bibia edi adanse so ono na asoma mo a yentumi fa ma wom e na Bawumia fan club bi bai no mbepo mba bitina ye e na enra empanyifo mi ensan e ko gina Dr. Bawumia na mu e ko fa forms no e de ma ye na Samia Wuku kasayo o se obi enya botre enya botoye mo na enche ebra o ma fill forms ni nyina awie na omo be file no Dr. Bawumia eni Ghana for ni MPP amanyoko ni ma ebe kasa into so obi enya botre entwen omo fill forms ni wie na bibia deda ni kwamu a obekasa ama Ghana for nyina atena no asem papa nya so sori ya na okofa enkrata yi odabi okọ eye majority kokosa wo eye mrase bedwa fie enioma kokasa akire wo mu na ni sodi hunu ena omo so ama no eye achen se kwanda ho onko nya no nko a wakoma mpade dada kufuo enchen e dia koto nanim ama ono so de ni hira ma no ese kokọ wanim nya no nko mpanin akufu ado wayi na so tire wakọ mantam ahodo no nyina ne MPP amanyoko no mantam ne mu akandifo akodi nkomo ama wo mu nyina so de wo mu hira ama no anache se papa yi adwuma no wasi ne bo so obeye enti panyifo won mu nyina wachi wo mo so wonyo mu nyina kasa asese no wakofa form sidie na che se wasili bibia eno eho asem e wo daily guide abokrata yi ne fa etoso me ensa ya papa yi na da yi agi ne chichi na
ɛna ne nkrata ne fam so mkɔfa no ekita no a oda ha yi na mede wo ekɔ kratafa ɛtoso ensia ɛwɔ ɛyɛ daily guide mu a na wonim sɛ yɛse asrafo asojafo yi bi ɛne galamsefo bi ɛwɔ boase ɛnra ɛkɔbɔ ani ɛma asojafo toto wɔne ɛtuoi pe eba no sa no ne mabuam nom so basi omobo a womo ekɔ womo nti ase se galamsefo bi bese aduanan enwotwe ya posifo akye womo so womo akɔ anglogoda shanti womo amenamu ekɔkoto obra womo nitumi obi ama womo kwan na ekɔba se womo ekye womo no kyese womo akɔ kache posifo se womo nya galamsefo ya kye womo nyina womo yomo free police ho no nkɔ ɛna wɔn sɛ ɛha ne he sɛ enipa bi etu na mo a ɛmfa ne kwan mu na emra so mu posifo yɛ ɔmadwuma na ɔmanfo sɛ yɛ deɛ mo kan de yɛntie so ɔma bumra mu mumra mu nya ɔmo no mo nkɔ enti kyɛ sɛ ɛmabu ani adeɛ to ani yɛ sɛ ɛyɛ war songs bie wɔn to no sɛ ya papai ɛsɛn a wɔn susu sɛ ɛno na ɛkɔfa sa enipa duanan nwotwi ɛbɛ yɛ posifo ɛde ɔba gu cells no ɛne yɛ sɛ hɔ na ne kɔ su yɛ sɛ mɛmma no wɔ mumra na de keka kodi ehiamo wo mu duru ya be hwemrantie se ha ne he wo mu hu hwe wo mu jeja woni shot mu gigi tutu no saa ko wie ne je se emrantie ne maba wo ya o mani abrabo kojan nyina no echinsam wo bi adwane kɔ nti se no yeso kɔ boase potem won ma se sojafo kɔ baanie so mo kɔ baanie wo mo hwɛ se pepepeyo emra ebeye dwuma obi amfa mra hye ne sam wura emra so mu no ene obedi na Anglo-Gold Ashanti management no so ɛna ɛkyɛ sɛ de nipa bi keka ɛsɛ wo mo si galamse yɛ bɛsɛ ahasa no wo mo si wo mo kwan ɛsɛ wo mo nkɔ ne ade wo mo se nokura bi anim wo mo si obi akwan ba bi obi afaro mo pɛsɛ ofa hopie no wo ma bi gate kɔ atoto hɔ no ma sansenkan ne nyina no eni nyina so ɛno ho asɛm ɛwɔ kratafa yi da wo krata ne fa ɛto so ensia na me side waba ne fa ɛto so miensa ajebu agenya bedru say Supreme Court ɛhyɛ ɛde order baye ɛsɛ emrasebedwafie wo mu entwa yewra ɛyɛ James Jachikwesin ne din efri emrasebedwafie ngoma mu onye emrasebedwani biem no na nkrofo ka sɛ de beadru ne de ɛwɔ sɛ speaker declare seat no ɛsɛ abeda mpan na ɛyɛ clerk no so etumi de ho nkrata ɛkɔma EC na EC gina so ɛsɛ ɛda by election bɛkɔ so ɛwɔ ase north no ɛbɛba so na eno ena enya baso ama yekasa no clerk no so Cyril Kwabena otin nsia Cyril Kwabena otin nsia wono so atron krata ya kotoni mabosom da na eto so adwunu kron ena wacheche mu de asie nyina sade amamra no eka no ya wono so ede kwakodan eye EC chairperson Jean Mensa na omo so atutu ho na mo sade emra no ka no na de edi akire nyina no ato aso nti no so eho asam ewo daily guide a wodi mu amane aba enti no EC etuna no mutuo ema yehuna na yebehu eda wo mo edi ahye ya wo hwe se by election ebekosom ewo ho no ebeba na se jonim se MPP so abie nominations wo bia opese wo contest ewo ho no no akonya na beda ho de mo wasa ni manim ya no wo yi wani mu ntem wo sefata hwe na odwuma wadie wase not MPP mu eye de wo betumi akodi nkunim a akonya na beda ho de ma party no abie mu kwan eno eho asem ewo daily guide da obokrata ni mu na mede wo ekɔ the Republic Press da obokrata yi mu so a enra akwanhie siye ewo gomu a wo kyereko nipa dunsia ena hye wo nkwa ewo Cape Coast ekwantempo no so na wode nkyem no nyina no ato ne fa to so miensa sije wo hye you turn back ye da ha aka fa enra no pa ehya na Kofi Agye ye bom amane ma wo asata no pa no no mo si 15 ye wie aka krama sije asori so ewo dwaso no ano ena beto dwase nipa dunsia o nipa ba ko mienu miense na ye nkru enum ensia enson watwe enkru edu du ba ko sa ko si dunsia akra o na akwansia ba ko ya hwere ewo Cape Coast kwantempo no so na wo hyemu mo kyese ebi mu so eprepraye ya omodi omo ekọ ayarsabia ye kasa nyina no omo kyese Winneba Specialist and Trauma Hospital ena nipa dunsi afimu nyina no omodi omo amu no akwakogum na manye ne kyese na kwantufo efri abijan eba budumbra mu omo fri abijan eba budumbra bedru Ghana omo fi Liberia ai ba na
Say no ano. Say no ano. Ameti Abidjan. Say na wa. You. Abidjan na wada obokreta yim. But no report no so ko say Liberia. Liberia number plate. So ahu. Oh. Omo free ho bedru Ghana o. CJ. Abedu Central Region. And that may kind story be to say bus no ankasa no a omo de nam no. Bus na che say agugwa because who senia yetimi eyi bus no ho sema yetim ohwa picture ya da Facebook ya bus ne fa no no me be a seat ni wo no ne fa no e na ya chemie no pe na chese anyaba aba o anyaba de beka ne se Accra ye hire wo mo enra ni nyina na oba de mfom kransie yie so mo ye Ghana fo so mo ye Ghana fo omo ye nipa omo wabusua nti oba de mfom kra esie yie papa he se de yetumi bas mu awai mienu nyame hu ye mobo owo bi eti se de oba de o ma ne pare ye nyina ye fa gidie nkan amen na eya amen eya o eya she chese ase tontori wa ya sheda amom CJ so nim tontori wa uso auta bu no bonkro no ya mama ne dada ya kunku ka ne ade nyina tontori wa ya de tontoro wa no ya de ye ka ende wo ho ya de ne no na ma no so de enkuku de fine pan ne sane manema no ewia ne serve dada ewia na sa akama yada so hey kana amomo te se konko tontrowa nanso de nyame pe na wo ye saa ne awerechikire nsema de bia ya na ye kache ye ho ano no ne nyina ye ya hyenkafo no so wo hye CJ na wa bra park ne da kakra so ahu wo hye na wa bra park ne da kakra na sai ho no CJ no na meseche de kakra gomo ochire ko ho no akwanhie esi wo ho no mo akwanhie esi wo ho ni akra ya hire pa wo sa kwan no so no enya de ketwa ekwan ne nya ye dede ekwan no so ye ma ye na eso da ho nso a ekunipa enti ye pa ye die nipa die na ye pe tu ka sa ya mna poto so nko a enka ye beti ho nsem sei mami comment no ko fie je your report or say MC you know afutu MC no so ankasa bio so ankasa because on highways for akasa senka ho no o me speed ram o ramps wo ho wa kan o munye nti afedo so wabre onkasa bio ontumi nkasa wabre CJ eno de ontumi nkasa se si ano yenim ase dual carriage no bra so se ye betumi enya wo ho a ankanya bad because highway so there sa speed ramp no obi okra oba no onim ebesa kra to na to atwene kra aw a free Malam junction yesremo ko Cape Coast ko Takoradi da ben pa eni ebenya dual carriage ka ufri odoko na udru Malam junction na ka udamusa una dual carriage me go se he muko mienu sa hey nyame hu yemobo CJ amen ko manim ti no enra ho se mesi ye no Republic Press said yaba ya edaha na ye papa Professor Pesa White enra Supreme Court abone kokko ose konko ye boni biem masa ti utia wo abonte ti social media ne ade a eya yenye careful yensuade na yenya hwe nye bibia na yeka so ahu nye bibia na yeka ye papa ne koy na hyase wo so de odifo kowi akire na chese afi kra de wo so odibim so won kirekire mu kowi akire kra no so odibim chese odifo wa hu enti ensensem ne na musa beginning no wonye ntum kowi akire ne se de nam se heat ne boba no na agya wono a agitum na Supreme Court ajagefo ahu ajagefo ebo ne kokko so won hweda no kasa yie na wotene bi no ankwanko yika amfa ma no enti wo hweda obo krata ne bia nima omo se he narrowly
escaped jail enra nti eno so ho asem wo ha nti ade bia wo ye specialist fa court ho ene ade titiw enye supreme court nko a court bia say ye magistrate say ye district say ye hwan court no ye hweye wo won kasaye mu na ochina bi no ankwankofa asem amfa mrew nti CJ eno ane nsamatum say trend dodo na gomua akwanhie Dr. Baumia so forms awakwa peki na ye papa pesa white a wa escape jail enra eno so ho asem wo ha no ma media ma papa nti dia ye de na meja